asɛm yi firi tete owuo yi firi tete ɔde hyeɛ dɛmrifa okum kɔm kosɛ semester nka mo wa me chame baako na menka sansi ne so se de be ya bedu nana ene na busua anim wan ne ba ani de no obusa yan ya boni bi ani yan ya yenim de asie ben ne kakra ni ena abusua nananom ede nsa e ba be hu ye maame oba pani se ya de nyina jafre pon man so ada kabre otwe na ni ahwedan ya ne abusua transidi na wotwe ye nyina ye hyeda ene ye se
yɛde agya frɛmpɔn ma so ɔbɛba fitiam ɛno nti abusua soma yɛ sɛ yɛmla ne yɛmɛbusa abusua sɛ amanneɛ ne nkɔmɔ a ɔmo ne yɛdi yɛ no sɛ sesaeɛ bi aba mu anaasɛ saa da no so dwumadie no bɛkɔ so a na yɛnya amanneɛ bɔ so mmɔ nti yɛba anwummerɛ yi a yɛbusua sɛ yɛmɛbusa sɛ nkɔmɔ a mo ne yɛdi yɛ no sɛn na akosi ɔda wɔmante na hu sante bamkyɛ ɔma so mu a yɛne aberewatia ne baayɛ nanso so wɔno abena na ade ɛyɛ a wɔntimi mfo ɛno nti yɛpɛ sɛ yɛde amanneɛ bɔ so kɔbɔ no na ɔma yɛ kwan a deɛ wɔ hɔ no amammerɛ ne amanneɛ a ɛsɛ sɛ fata no yɛaba abɛyɛ na ahyɛ yɛ papa frɛmpɔ ama nso adakaberɛ animonyam ɛna wɔda no ma sɛ kwan da hɔ deɛ a yɛbɛpere akyi aba abusua monyame so sadeɛ ya maame kwani ɛne ɛnsefo nyina ka bom sɛ nadai sabia mu sabia kronto bible na kan sɛ so obi wu ne ansie ne yi a ba pɔba so wɔ faso ɛnti abusua nyina baba from port asia no wɔse wane deɛ ɔmpɛntiti mu enti wɔhyɛ yɛn sɛ nyina yɛn ka yɛn humbom sadeɛ baako na yɛn mɛkyerɛ ni so ɛnkyerɛ abusua ɛne afigasema nyina tina na madawroma nwumre de mu hu yɛn a sabia mu sabia kronto yɛkura yɛdwa pawa bɔblapa sɛnsɛnsɛnsɛ yɛkoma mu fitaa sabia kronto mo na mo wɔ mo de hyeɛ yɛnim sukuru a mo de dwale no sabi yɛtimi metwa mo mpoa ne yɛkwa nkwasa nwabemma ebi ana yɛkɔgu yɛde hyeɛ ho fi ɛno nti ɛnsɛfuo yi se ɔmo akoma mu fitaa ɔmo dɔma se ye bɛma frɛmpɔ ɔmanso adakabre a gyate aseɛ nka didi dadaada ye sɛdeɛ ɛnsɛfuo kasa ni ɔmo sɛ bɔblapa yi deɛ ɔmo suo gum ɛna mo de bɛma ɛba fie ansa na mo bɛyɛ bibia wie no amamla kwa so disi adwale papa ɛno nti yɛbɔ blapa yɛbɔ ne ntiantia no yakɔ sabia mo sabia kɔntɔ yɛhwie nsuo sie papa adwae a anka ne tetewa no na kato bɛtɛ ɛna ahunu amanneɛ ɛdɛ kɔbi wɔnyɛ blɔfo de yɛfrɛ tilapia anka ne tetewa anka nana ɔfa bikyira no wɔsua abɔdeɛ ba ha yɛ na nkɔde akɔyɛ ne to saa mmerɛ no na kɔkɔ ni hɔ ɛnɛ wɔde wɔnyɛ blɔfo de yɛfrɛ tilapia yɛkyerɛ yɛ ho ɛno nti yɛaka yɛ deɛ nyinaa bom ebi ase ampɛsɛ bi ankɔkɔ nwan ɛba ha na mode akɔpa moto no bi a wɔsɛmi taa so ɛno nti yɛde afa mfidiem tiwuro kamakama yɛmpa burodua ne nyinaa yɛde amexe ɛne ɛnya adaka baako yɛse momfa si mantweae ebi a na wɔwɔ bi bɛba wɔpɛ biribi a yɛ ne ho yie wɔto n'ani ɛnto obi anim na nanom ayi bi na mode asɔm no na megyina nse ma sabia kɔntɔ so bi ma ufie ansa na mebusa na mania kura nje so ma nisuo ye ba ye na na kyia me ma nya ne ntia se wato ne nsa achi eno nti yesue ye ma me awura dwa ye e bia na opedi atwitwi ne se besira mo ka je ne jene ma me na ka onlo no kakra ma ye na e bia ya se ba ma frefo man so ti ase no wo ye krachi ni wo ye prema ni wo ye so two person na wie kura no wa fra me kwadwo ble me tia pia na wa fase kan wa potakakra na wa dia nyi ne siase kra wa nyina enti me papa yo kasa bu so a na no tia la fenta ya papa dwale awie ne nyema bebre wa ha ifodo wata wa ha ye ne da fenta ahodo awurade kanfa wa ha ye na fe na hwehwe ahwehwe na friend say see me and see you ne nyina wa ha wone ye ma me bo abla no omo hye omo bo se die obedi kan wa sase so anasa de obeka no wɔn wɔ bɔhyɛ bi a wɔn fa nhyɛ wɔn ho ɛno ne agye bɔhyɛn saa na abusua no de bɔhyɛ no so agye bɔhyɛn akoma mu yɛ so ne wadiri ni ka ehyɛm efisɛ nka ne tete wɔ frantema wɔtumi kɔfa jeans na nsɛ sɛ mi na obi fo kaa na wɔ frantema na wɔfa jeans wɔtu ne nyɛ kura front wɔntumi ɛno tie wadiri ni ka yɛ boxer shorts ɛwɔ mu yɛ singlet fita yɛ kuma mu tɔfe egu so afɛ nso so sɛ ka yɛ ɔba
e kai be bɔ ne chimpata na afa ya de amemane no na nso so ya se be amman wo firi panimfie o ye monyamfo de tuduku ide ana wo fa memane no na afa nso so akwankwansanfo be ba yie ase ana ma firi ko ana ya ne dani yie ana hwesa ne ba sa ne kura pie momfa ayi anwade ne kama na obi ahu na degem David awodo nyina wa ha samna wa ha sempo awodo yese momfa bi siesie no ya wie ne sa no fe so ma ne ba ni yie ye protect la awodo yese obi nche wado kala ebi ane de brown beba ena obi a be ma frempon ena wada mpam ena towro brown eno tie all the colors ashishem yese bu wia ye opebia momfa ma no kiso eye samna eye tete samna ya me se dia puma mu se cho ya se wadi bi siesie no wi a ya kan mu twa ne simensima na mfa manfo ani adofo ne fa kodi adanse se be ma frempon de ya ye no ayi papa ya ni ansa na dia papa beba sabe mu sabe akonto ya na fa se asukotwa da kam sabre ya ho obi akobi jeje wrolese ya de ne ko aye atamese ya de ne ko aye papa si ami sa ata ya de ne ko ya do obi akomi hu ya sabe da kwa so sukura sa de ne ko ana ti obi akobi enti le kutoi ya se mu fa mu bo be ma frepon manso na koso enya gobe anka twade eya tetewa dia na ye papa ne nana no mdi siesie omo na na mafo hia ne afefesem da bia hio lafenta otwa wo ana senti na chi ya se mutu twa bi na mo fa ye papa ni ntwa so ni ntwa so se de be ya bibia abe bako ye kura ya sapo asante sapo asante sapo ya se mu fa bi nyale papa mu wia to beteka ho mu fa bi monsuo na mu fa mbobo na poso na bibia e koso wa no na madawroma sabia musabia pronto ya wo akrafofo kwa ye panwira na dia akekere no ensefo yi se wo mo be shit e wa ha wo ma sante kete ni hu ba bia ye no asante fo de bubu kwasia ya wa asante bayire ya wa asante jende ya wa asante kete so ya nyere kete wa ya se ni baba be se kete nyina wie no oduru wa kete no opropro ne na ase na wa foro ne mpa se de be ya onwu ni na ye from pa fi eno nti asante kete eda so ni duku ni bombo se dia se akala na mka se duku bombo eda so bo se dabo se mo fanse ne pa no so mayen afi ewia na yi wa ha ni bedsheet sa wade no kra obetimi de akata na ho ye wia ya se sunye wowe ama adwentwene mo mfa ya sitin to so ya mfa ma no pa samle no pa ya de na wie afi na sunya mo de ba no mo de be ye dai enu ti ye de ba nwure mo mfa ya siti ento so na okwa onyamane bosu abo akire empani a adi kan se dia pronto ya ba mpani fie na no madawroma se ya nkire ade we kura na kese ene ma adi ba ye nyina no ayekwa enu nti ye kura ye nsabrani nsa srada yesi na no monye ne duro no pa na mko bie be ma frempon so ama adofo de ajamfo abehwe na echi a mfa mo mpae pa na sadie ensefu gasani na nse godi wanya block de front lapia wuta akotire ne ma we ya se awie ya na nye je wa ho a we ye ni se ya no we wia samana no de ahyem na we nso awie kinso no de ahyem e bedu se ye pedi asiesie emu no ho na yenya enti we de Ghana must go adawroma efie wura so ame wa ha obi a we wo abi ni wudam na nye prema atame se bi wone dem ba wo mia bi wo ho akufu ado bi wo bibi mahama kura ebi wone dem se ne ma ni nyina momwa no na momfa mu se de be ya mo pe bibi a mani anya ntoto na madawroma na se de monsenom ene mukurani ese mensem onimre no me se eburu na chame se ne fe nyina ana obi se ya Timi yes I never edited. Womatimi I said the fee, the Ginabushana name, the Asum Yaji, the Domasi. Said the Omotimi I am a Pajala for Penman. There's a Sidanwa and the Mamo, the Minslow, the Sum. I said an announcement, I'm saying, a Fadia, my Bayano, I already saw an into Madame, my lady. Baby, I say, Baba, better, where we go. Where we are not my own. What do you need? I so you don't know. Where we are not my own. What baby, I say, Baba, better, where we go. Where you
bi da sumi jina asabre ayo papa friend pa ya de nyina wanya ne ba bi a wo koi ketefo amesira mu anu je mesira na mama na kofo kakra ma me mami atase sabre sali kunu kwa okutani zamsika 50 Ghana cedis papa nye no du kwa so de to so anam me so mu ana me dana se Grandpa woko isi wani na beda na waso de enda sabre misabwa he baby a obi a so na dubu an na do aso afem me ya sabre odofo bi na e kasa ho no wasi wa bana wanka bibi ankyere mu ana ntwaye ti 50 Ghana cedis Mr. Grandpa je na odu kwa so a odi ato so no so mu ana me da o ma se ya nyame o sira ho Yebo dina na wachira na sika ba na wachira sano yesrema na ya damase mo kwa ba Amishira mse radia so ko lenta ba so ade mo bedu ya sibi hamaye ya da mo ase
So for Niama and a child, you answer you the Mucaniano. Beman William for Bema from Palma Swada Cabre. I do be no. Yay! Why upon it? What I guess is Sunday, Nissenum, and Yama and a child. Mosa, Masra was a major match in Yasukakra, not a break a credit. Machre and Soniama, and the Achre Bushia, if he said, I will say, so will be who, they said the year, Sabi Pomba Home of Aswa. Emma from Palma Swada Cabre, Wababra, I Wababra. Anya, ya can't believe for you with ya. Ye come, a be with ya, mamma be with ya, my be with ya, and then to Wababla. And until he said, well, what therefore? What he and Sumu, what the other papa be crop and Samadua. Yet to be my papa and corner Samadeja, and until a mamma and money aquaso, never say, and so on, a beya mamre, a dijaya say, from Palma Swada Cabre, a quine. Sadia mamre and money is it here? Sayaban and and it no book so. Aha, I am penning fear, said your mamma and Tian, and so when you now come home, say a fluma come out, dear. Omo babe eventually ya papa fe guardian ba ya ne de feyi e buba bubodi sa ya pake ya pra na kokia mu omo ba ya nyina bedi ho adanse mia na me twante masi me bo e kire ne yama no nenne mentima be fra ba ya me hu ye wa hempo bi so afra bi sabe na na mani mu a apraketo wo ho aprakese a obobo na wasa me bu mentima e di ku fom eno nti na maja dasin kranya me di agina manim na na mo fa nchame sabi akronto mo na mo kan say yeni wani yeni amamra ne amane yakwa so sabi anselfo kasa kire mu nie o mo say o mo ba mpanin fie wo mo tumi e me kasa saa na o mo nko amamra kwa so tantu na no madawloma monye na ansana yede ya papa beto adaka mu kura minim sam kwakọ yi apaye yemfa bi ngu fom na yenyi apaye na yemakwa mu na ojojojojo ma be ma frempon na wokwa dotuo e wodo wanyamane bosu aba akire nananu a edi kan sabia kronto nananu madawloma enne bebre da duro so me amigina ho amano katikati mi da duro so enoti ensofo ise omusuo katen baako madawloma monye senkese mu pensuo edi aye bibia na amayi bi na asem am ka kire be ma frempon se ye so e mankwa water is life. Enti se wo koi enema aye din awa brabom enema aye din aya ntwensene se ensuo emankwa ensuo gu ade aso na fifidi a wo koi wonto su papa enwu wo mma omukuru ene abusuanka yeso sade amukasa kire hunie omse enne na no madawroma enka ntete wanka nsafo na agi ahia na nne se de kobi wanya blofudi ya fentilapia eno ti doko cutting abiewotwe one day state one factory omode afan fidiem omanya adaka baako esina nanu monje
na momfa bi nsi kotia na so bi ba na opebi anom na dura wono so wanya bi sabia mu sabia kronto sable ya be ma frempon wa ya mpa so ya adofo etwa adwadwo esu ahwe nanimu aka ne tete wanke ato abese no na so ene akwase blani bibi aba wase abefo eno nti ensofuei omo be sene nyina omo de afa fidie ena omo ye fe yesi nananom ena amato abese no idie mada horo mamu mo fa bintu manum se de be ya so bi ba kro na okasa kire wa wanum ayi ehwa fe na wada horo ma na se de ensofo no omo kasa kire unie aka ne tete wanka assembly ye na ya mpaso yi eka ye na nafo ya bokola na wo ye mu na o ye nyafufu a ye bedi ene na mafo bu so mo sa amamle ye omunim eno nti nsofo yi se omo bloja katen baako na no madawro ma ene man ya woko ye ya masama na bai wande edu so de ye na duane yase enni be ma from Paul man so da kabre anim omo kanda so da so yase sumduru ono a waso na wade adi animu kan sade asefuei omo kasa se matisi ane chanili wo wonnim na bebo o ma wade ye ho so mo pa na omo so a ejan hyiw se wom ka besne ko no madam Roma sable mo kan di suota free ni suanya de ni suoti sa sikire anoti mo sene mo se o ma fodoa fita wom tuntum wom kokoi wom kokoi ni kire se ye ni abre e di abre sa krodom ena fita no so kire se kire ma mensen na yesu kura ye ja ahem samle ye papa ye aketesui amafo betwa adwadwo nanso ye kosie ba come and see bla behwe omo ko ho ene afidie fufuo ho se befua eno ti fita idie nyame ya adoma akina yemfa nkwa asole dem na yemfa nkohim na tuntum idie yemfa ntwa adwadwo yemfa nya be ma frempon ma so ada back bre ekwan afei ena yebe fra yase konofo be ma frempon ma so yebe fra ntima we ye mentima bonyina kente esadua so sade asefu ese ajati asie omo ba na omo papa ho na ho eno nti se na ye de papa ekwa omo kente die omo sira busua pani ene abusua nyina se monfa enu be ma frempon ma so na onfa nko na wokwa wanyamane bosu abo sable omo duku debo duku omo pati aba no omo senti ade so eba no omo se mufanya omo se kwan ema no afei ena ye be se ye papa kete said katapre ko sa na ye no na wu na yansiewu a yansiewu kra na yansiewu ye kra wo asotwe said the bible e kan no eno din sifo ise ya de papa e beto adaka mun yatimi mfa ne to adaka wie eno nti asante kete so ya wasante kete ya wasante jene ya wasante bayire we di asante kete ese mo fa sa adaka ne mu kra ansa na mo de niam nyina asem ye wie ya ye bombo eda so ye best spread eso so eda so ye duku e ka ho makada dada afen so ye sumye ye sisumye wo hoi e ma adwendwene mo fa papati ento so na wo kwa wanyamane busu abo se akwase broni wo ye bibia ma wo no wanche ofrawa na chese ade a wode ma wo no wono ankasa no kura nani anye ho enu tin semfo ese e da frem port ase no na wanye o mase na wa yomaja eno nti flower yesi ejapa nantiye ye di ja ya se kwan ne ahoho beba edom beba ebi ana ye nyina na ebetimi akwa amusie ho ye to na no so wia ye fanto so na afidu ne ekobie so a ye hu se ha na de be ma frempon manson adakabre eto ye kra chebra ye etwagu yire msa nyinam kania ye friend Ghana must go aka Efiru Asoame sabagi ebi ni ufi a wonye premani na na do dan kwa Akufu Ado ebi wone ho Mahama wo bi sebe na na wote edwa so okọ ho a ebi wo ho e kire se ewiase wo bobra ne sa die bai wonya ho sa die bai asamado wo beko esefu ese won pese afa emu bayi enchansi die madaroma manokatikati mintimi ntobi mikuko hanye enti ewi a madaroma munyi ne mani nyina emfangum na mu pe bibi e de aye ya papa ho a manya na se de mon sew no ma e wo fia ha na nsen
ya ye omakofa list tintin ba ko bi idi brofo di awuom no mitimi mo na mse ebe me keka na ma no akopa enti ene mo manya ne bafua enso fo wo fie nyina me ma ne ma ni nyina kom ho abom se ya furu krom ade se nana no me madaloma yemfa niema yima mo na mo mfa nyai papa kwan na ye beje enti nana me so mu a ana madaloma me da ase ye so mo se eburu nana se odamo nyina ase enso fo amomla ekete fo wo ai baby obi ana wa tuna se sabre Lydia na se na jo mfaso na mo mbe Lydia na mo bless one no e da ma se mama kwa aba so ene na busua kasanie ase sabia musabia kronto ewiase efia ana busua apese ko free mu no se wa ko free mu a na ko mu awade oba ye nso so wo hwe ni ye wo so no so mpa mo boa no ema na setrem ene na wade mu nyina bibia ye toten se ne be ma frempo ma so adakabre oda ho a wontimi ema ne nkwansa madeja amamra ne amane akwa so se de busua kasani omo sepantu nana no madaloma ansa na mode ma me be papa be kokora no mo fa bi ngufom na wokwa wanyamane bosu aba kire ne yere kwanofo obapa Grace sadie wase no yina kuma mutofe na de nyina di onzo be ne dey sadie obakrani amamma nya ne de ense ye friend maame akua afra anase maame hana ai krata no de otwere ye no osi ni trase ntine maane baasa omse omunhweren fe ekire se ukrani wonko na so eno nti ba bia ye be kra ye papa no momfa flower yi nto so ne se afeso ne ekobie so a ye hu ba bia ye de ye nana ene ye krudofo eto ye ma wo se flower no nanafo de ye wa ha ena afie so e ma so de ye wa ha omukura omuduku colors bebre wom omse enne bichre abobusua eno nti kokko ene tuntumi de anopani awiai moma ye fantwa adwadwo fita ne tuntum no so nyame yadoma e kina ye fanko hi na kuma mutofe eno nti entima hodo entima ewodin entima papa garment GPT ya che sentima so to nyina ewom ye se fita ne tuntumi de nyame yadoma e kina ye bepam na ye de akọ ena asesom amane ko ya che nti no mude sabe said your mo kan ye o se ma me ko ya che fituma reho ye dan to bo wose eno nti jankwe ogibia okwa wa ma ne yiri bi na omo de ayi nyame aye omo edebo duku omo patia eba no omo seti ade enso ba no sede maame kasa ekire abusuani ya beje nti nananom ya damase nyame onhira mo enche bebre be wusa asarefo no
asabre ya brand tie twani tietiem on papa ri kwa mukutamu ani brand soja aje bosan omuda boduku omusenti aboa de bano emutwa mo ne ntwe manansa papa frimpani fieti no ya bepe ya papa ya bepe brunisa onkuta sra baba akọ abusianye ne pada papa mu bibia bofom ankole ya die nyame onsira wo ya do masi awase yami Motonyo dade manu hallelujah Kristo yekunim nini abani mujanadi ojina yo ajadi moye dati seme motonyo dade manu motonyo dade nyera radia yo dati seme motonyo dade manu hallelujah Kristo yekunim nini abani mujanadi kuni mama ya wajadi moye dati seme motonyo dade manu
part 2 another one. We are on fun to me and say, what is Ama minya atafrempon. Deni nya ya mame ba ko papa ba ko. Ya papa pri, ko mo ya. Ya mame si pri na bon. Na minya ni ya no, be papa du ni ko school. E wo afiasi ha. Ama no owie school. Ba mo owie school no, ade nya me ba wa class wa no nya. Doctor mu pai. Doctor ni kinji ya. Emma said, Mr. Vimpon, Yamuya, and he said, your piano. Yamin see ye. Mr. Vimpon, Camele, or Paha, Baha, Singer, no Baha, Babamu, Mamma Graf, a warren, so, Wadena, Anya, Wadena, and my pepper, come, who your manua, no yet. The work for Adia and 20 minutes. The idea of 20 years, a crop number, yeah, and said, obliterated rule. To me, they are not dear. Why, you who will be able Dr. Wayano, you put this up about Pandia. When you are, I want you into the same, I'm the third. Over the crowd and say, ye. I mean, I got the idea, I was your point now in the menu. I go. The second be Papa. A baker in Jaja, my dream, I'm Reno, India, and changing on. Make you just look at Ye, ever to Papa. What's the question? Now, on also my advice, yen to me, any Abrabunisha, Yamobra. Now, Yamuse, they say, Wabay Adam, free Papa Num, Abay Adam. The need to be didn't come up 5 minutes. It me go numpo. No, I say, Papa, you'll be a Sredia, Eddie, Sunny American, Ninja Mono, Nayas, we are better. Now, Minia may beat me friend of Compon. A beat me friend of doctor. If you cry, friend of you. Now, I say, Wabay, Wabay, young. Now, on my fine, am I a boy, your brother, dear, say Fabia, when you run a pipe, am I a boy? Massa, embrace, Send a macan, I see a book in your name, and I near and I near the formula, and Yanamon, what would any power did it? Now, your papa, if you have a boss, send your sea catcher here. But in Yame, any D kind. And the Pentecost, I lay on Mobijay on the Bompire, my papa. Yamami, and I met, like I say, what G didn't room, or not. And so a papa in the room. A papa in the room at Pentecost. As you know, no change, papa of Pentecost. And so papa the big gate to the man. Now, papa, Eddie, Yame, through Bible. And at the tea, no Bible here. What literally in the dear boom, the date of birth. The Bible no will be a chair. Let me answer the Kaipa.
what God will provide. And Panso, young coupon, a providing ma, Papa for you from Paul. I'm out to me in a school. I never see a call. Is a what then so. Or Ben Nante, Aqua Yarifo, and Aqua and Sutem at the Janumina, Aqua Piscava, Comasina. Or her young Emma, a Bruna Holdings. Indeed, Yadanasi, at the Papas, Senamicano, Papa na school as some one for Niagro. And in the baby, I won't be a no, what you uchi Akura woman. A papa and a Maya, Brofoka crying to me, Kabi, a papa and a teacher for a papa. It's as in his son. Now, okay, kindly. Buka Cassia, Brofoka Cassia. King Charles no grand Jimmy can walk every day. The best baby Charles Dickens, John Bonyan, Nina, and the papa was on money. Nisika, or the Toby and my DBA, not to book. Like I just say, wait, no, wait, any Ajapadia with the jam. Men so making a high dear dancing, singing many and Nabidia and say, Book no, Ama, the ever painting man, yeah, I'm an apple. And dear Danasi. So did you woman no one yamiko Ujamiko one come to Bemede. A book no and a man and a Jinaha, 80 mission and sign you Yamano. Senamacano, Papa na or what? And you may Akumapa, sending a minia and Mamma Messua didn't want dancing. This is a well Musan. The pan on Obichimu, nor did the bro a fan one mouth, or what it was. His son. I make I want it and I'm for every a human mobile upon human and from the Susan no more to 10 pounds. That be all do my baby. No, my best and wine. A bassana, and I'm in the night. They are Hokaka. As I say, and I'm for no good council. I can't get back me, I answer the I not and I'm for Mammy Wolf. So Papa would do from 1 year. Papa, any become. And he said, "Never papa the high, Mr. Papa Yanana at the local." Papa Kujaye, the dear war. Yet the beach me be a son of a ton, Yadimu. Wanted thing high. Now, who would yet a middle swan, not a sunti, in the home. And he, yet the as a duck as in the Menyame, Sir Papa Yare. 2012 and a top form. And so Yanko Ponsam and if do me, you know, as also it is Shira, a Shira, Papa Dawsano, or Shira. And since you be a Yanasa. The best friend at Joseph. Let's make the call friend on. Oh, come on, Helena, Legislature. Amen. So, can Thessalonica, no matter the and nine. In mood me in what church and timber or Quanoka. Or anybody from Boma, what the house is saying. Now, Tamale. Now, Tamale, Anna, or the Church of Pentecost. Now, Obona soup, after a hunker at Bunum Asium. Now, also for our bonus, you at the pastor Bempon. The Tamaliana now over the Church of Pentecost. Now I hear Dr. N.T. But in Chile, now, said Yeniano Ekayan. After 2012, and Emmanuel Van say, ah, yeah, Papa. Oh, no, sorry, Pa, won't you know, sorry. And yeah, Bako, near Bako, or software man here. Some now, or software or the Church of Pentecost, the Jasi, this is no, pass as again, Akosa. And don't go who penny or software Akosa. Emma, or can be Emma, or also, or software 2 elders, I also come home. Eba, or penny, for you, Frempon, and Jan, ever born Pie man. It is a free one. Now, but so maybe I swan. I come attention for a graduate, no, the money. Now, the money be there. Yet, what can I say? Ah, my person come in more pass on you. That's what I'm not bread.
hallelujah ante bia ena say ya ti say enframa bi e ti say mo ti enframa abefa papa yi na yi ni mo say wadi mo ma uradi wada Abraham kuku yi ni mo say tete do be to do ba eni be je ni mo ni eni mo enti open it for different point Abraham fa cleanse amen Bread you see you be pour afọlọ. no ebe ba so yambere nyina beba wie ye dabi na de beka no eya kontabuo na nipa ma ensu pe ba bi anka wo benya wo de sai enwunu kakra bi ehinta na wiase nyina ya wo hyew na omu twe dwadwoko benkum banifa na medie chese ase obi akodwuma bana waso air condition na watim na odwodwo no ho no ebinom so hu na ma na ebinom hye na medie me na musa na mekọ na meto me nyom na mekọ na nipa di machi se me nka nyame asem adafo no ebile bi ne yesa obeti awurade asem na ade asakira wadwen na ebile bi ba adwen sakira nsam emabiem enne eyene eno ena de ne kọ ti Paul se munyuma ebedi mu achi sede na adansidie no etie no wo ye nipa bi na ye humobro wo ye nipa bi na wo bra ne ho ase enne ni nyuma edinachi hallelujah akoye bibia ho fa won se wie ye pie wo be kan sisesi ana wo hwe aguye so ye boa ye ho hallelujah asa from ye san wo de ama me se men kan kire wiase nipa nyina de din kan na me ka kire wo na se me ne ebusia ko bi tu kwan sa na ye ko pie kro bi mu na ye ko pie kro ni mu ho no na papa bi ba ye nchen wo se ahaya amaba ide muntumi nko bi ti munko fie ne ohoni na munko register adofunu kro ni mu ho ye fe papa kro ni mu anika me de me se nya ho no na ye ba ye be sane akọ papa ni said da aha obi man san kwa na chi ti munko na munko register bia ye ne bone no wade cha no wuti wei obi ni wanya no baba ekitu ebe oni na yaka me metimi ni wa yaka mfie du fie num wo ye nso kura me nsabi no ensukom bekum edie na wunu na ye wa tu timi fancha no yesu mpodi ya mfum so ne amna to acha ye enti akola no bo se ni bo afuna ma me no abatam ne ba no atwa no bio eni ni aguro bio enko ne nche bio enni be 3-4-5 minutes na baba eyi ni nyamadua ne amema aduate eyi ye ni aguro Consider yedi mamuda ye womwa ye ka mo asem se asem wa ma no ka de ye ka tire wo yo se ye tonsa afra busia wa nyina obu ano mfa no ho ma Yesu a ye kwanya ma sa brewe abusia no so oka no se abusia no mra ke benye so ti abusia bo no nyani e ka buzatina ni ahwe abusia yi na dipa wa nyina no so ya no so a ya ba ya beboa wa na mfa ho ma Yesu a ya kamfo Yesu ma Yesu kuto na betima ye wadom Yesu kuto na wo gye di a ebesi wo yie ma won trans nkasa me kwa sori bebrese me kwa sori bebrese me demo ya bi wa sori kono entumi nyom ba ha ikurai sabra no oprichi ye obi mu ha ne yakura so oprichi preach ye oprichi obu akura na hi sade ndra we preach sa obi benya no ko wajai kura enso kwa sori o kwa Jesus no e papa yi e wotna sia dimfie na mra ye bodi e ka de waye abusia betumi agina na wotumi asom e de kwa wie pa awradeji umobro ho edoso mawo abusia yesre nyame mobro ho ma de ye bompa ye won kronkron ihu ade kire no won Kristo se Kristo ne bambofo ne boafo Kristo ne so bi di ho to ne so a na wie ye be ye fe awrade me bompa se ihu ade kire abusia yi e bompa ye se awrade obetre wonsa e wabusia so na we biakoye
no ɔdɔ yɛfiri awurade mu atena wo mu ka wo nyinaa bom bɔmpa yɛ sɛ mansotwe ɛma busua yi mu bɔmpa sɛ asomdue mom na bɛba busua yi mu ɛnyɛ awurade asomdue deɛ yesu wodi gyaa yɛn awurade bɛnyankopɔn yɛne saa daa ma obi nsan n'akyi wɔ saa busua yi mu ma saa busua nyinaa mfa wɔn ho ma wo yɛnka sɛ yɛ papa bra yɛyɛ na wofo som no na ma nnipa ɛwɔ ha nyinaa no a na mpo koraa ɔmfa wɔn ho ma wo awurade afei ɔde wɔn ho ma wo na afei ama busua yi abɛyɛ krabɛhwɛ bɔmpa yɛ de mo hyɛ awurade nsa srɛ nyame adom de ma mo afei ayi ntotoeɛ biara no a aka no awurade de hyɛ wo nsa bra mu ma mo sikasɛm mo ntotoeɛ ɛnkɔ yie na ɛka paa yɛde ka deɛ ɛma bi ɛmma fa ɛma so na fa nnipa nyinaa so ma wɔntete ka biara na awurade yɛ nyankopɔn ma yɛnka sɛ mfasoɔ mmom na aba mfasoɔ wɔ mu ne sɛ binom de wɔn ho ama wɔ awurade a wɔbɛma nkwa na deɛ ɛtɔ so bio wo sikasɛm yɛ honam mu deɛ nso awurade watete ne nyinaa de ama yɛn wɔre ma wɔn nsa so na yɛ sɛ wodi anuonyam ewie mu nte yɛnyɛ nnoɔma nyinaa nwie sɛ wodi anuonyam afei ɔdom nyinaa nyankopɔn anyɛ mo ho nsɛnkyerɛnne na wonka mo ho awurade nyɛ mo ho anwanwadeɛ na ɔma mo adansedie ɛfiri berɛ kɔ yi waka hyɛ ne din anuonyam wɔ yesu din mu amen ɛnka sɛ yesu yɛda wo ase o na sɛ ɛhyɛ yɛ nkura sɛ yɛbɛtoa so ɛwɔ yɛ som mu na yɛde nokorɛ ama yɛ awurade nti abusua no gyina abusua no nyinaa ne mma anan mu ɛda mu nyinaa ase adagye a mo sɛeɛ a mode abɛgya yɛ papa yɛda mo ase ka motena mu ɛbaeɛ ma wokɔ nso a nyankopɔn no awenwɛn mo na ɔmfa mo nkɔduru asomdwie mu yɛfiri ha yɛbɛkɔ presby Roman school mu hɔ na yɛakɔtoa ayie no so nti aseda ɛfiri bɛɛ wane wokɔ no na yɛatena ase nti yɛda mo nyinaa ase nyame nhyɛ obi biaa my friend na me ya wo fama masa sime ababi media mini fipa wora oh how a bread amani na yedi tu kwaya na je tu apara oso rone nyame bema maho mesa oh how a bread Manashi ya ne bre amo bane amane oko ne operi manya ya me kondo many be
ya waye ye mama ye nya akwanya se nenso yenso ye mra mekura wakoa obra wo wie n'adwuma ye bompa ye judgment di nka ya hye so adi hini wa ha mo wadom nye kese ma ye se be wi ade nyina nkundim wo Yesu dim amen ene wo nsore ne nkwa ye be sakira just the pro yi shed the emperor na the wo shed the enwo as the pro yi na shed the emperor no na the wo shed the enwo no a no na sama watwa no bebam say ba mene owo nkunimu wo hin wo hin wo ne bone na bone tumi ne mra aso aso dan ka onyankopon nam ye na awurade Yesu Kristo di nkunimu amaye awurade mu yenim sɛ awda ikra afri ya nchenti yɛbɛkɔ na mu wɔ asase mu de dɔte ama dɔte enso ama nso futu ama mfutuma wa wrehemu ne yɛnida so a igina hɔ pinti yɛna awurade Yesu Kristo wu sɔre na ɔbɛsaka yɛne guase nipadua yɛ amana sɛ na mi onya nipadua sɛ ne tumi a ɔnam aso brɛ ade nyinaa sehyɛ na ase no te amen mete ne be free soro se sɛ frɛ ihyira ne awufo a wawu awurade m free firi sɛ yɛrekɔ wɔn say ane ɔbɛhome firi wɔn brɛ no mu wɔn di wɔn akyi ɔkɔmre ne wɔn bio ɛsɛ so kɔmre ne wɔn bio ɛnso awia na ahuhuro biara rento wɔn dwama wɔn ahengua no mfimfini no bɛyɛ wɔn hwɛfo na wɔde wɔn akɔnkɔ sutu onyankopɔn papa ne so nyinaa firi wɔn aniwam amen rafo no nipa nyinaa wie nie ɛka ne saa ne yɛ pa kyerɛ sɛ da wɔbɛtɔ fam sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo ɛna yɛyi duru ha ha de obi antu bi wiase we na hokwa wo obi wo ha no mpa no ho ma awurade a ye kanfo ma wo ye papa iko obi bebi achi asana udi achi na hifa na wo asana ekoto mesra wo brase mu a wo ma ye mra ye ho asema awurade ye mfa ye ho ma awurade ye papa die ya dance ye ma ye okoi ye gidi ye se de wo trans na from die kakra wo ye no awurade be kai no na wo nso we yana wa ha yamo ye ho ban na ya bra bono awie no anko ye bono na mu akwa fese da ye sie no abaye se nyame nkrofo wa begina o ye se de ye ma ye papa fefefefe na wo de ye sa aya dance de sa ampa wo tena se no wanya ho kwa ade nyina mu no do ho ma awurade anu nti na wa wie ye sa na bon pesa kan nye obi asa na ade nyonyam na atom ade akiri opre so aka amen papa nso edanase so wo yentete yen wo nyame mu ena no opese de nyina kabom odo ti yenkai ne infantna nenso dan duru ase ne sofo kan duru a yeso nya ase papa bia ka kire yamrade ti aseda ena eda ebie mo nso ebeda twede amponya kopase afi yeta so mi no yebeda yenti street pastor ase wone moa na ho fama tese me dwene ho kra na eburu ma dwene me menti ase nyame onhyira pastor ma ye papa wone awaye nyame ma no nyuma enni na chi da biara yeda sori mpanyifo nyina se sori to nyina ye moya ma ye ni aso ni hyira mo amen Yada wasio igasi Ajenya nkopon anope yada wase wona waye yadum ama sabre ketemada bodusi etwa se wonum asem ebam sabre watu nsa afre ya papa yi ye bompai pija ne kran pija nyina hwe wurade nsa wurade fani sie Abraham kukum na awurade yesu a yaka yenso awurade se kusu wo ya bra bomu a awurade yesu awurade dom ye na awurade yesu yenya baako ne bompai pija busua so hyawonsa emma awurade emma titimu mam ne mma kuriye embra omuntam awurade meda wase bebre se awurade wabie sa kwan wo ya mayen na wa ma enso kura so anha ya dwene sabre na me bompai pija pastor ene edesi nyina shonsa baabi o metu anamo akọ edwoso do omanim kam no fo mo kọ na fo mo bra sondwem na ye nyina ahia yakasa wo Yesu no waye yada wase adom nenti amen fa yensie me nyame fa yensie re fa yensie wataba
Fayesi, Binyami Fayesi, Fayesi, Wataba Nasiya. Agodum nyina nyankopɔ no a akɔ yɛn papa so a na ɔkata na chi fɛfɛɛfɛ no yɛka nyame agya nyame ɔba nyame nsonson kronkron ɔno buto no wɔn bɛ yɛ honhom yɛ kra ne nipa diase mu a ho ɛma sɛm bi firi sese ekosi da ɔyɛ na awurade yesu kristo di mu mfa nhyira nko amen. Mami kanu matie, kau punya umur nanti dua jam mau kian begini. Mami pape, mami pape, mami bayamu, udah papa, mami afro, ada dua jam wajasa. Mami kamu dia jago jamu, kamu dia jago jamu, mami. Ọba tá pé ọba tá pọ̀ ọba yà fọ́ ọ̀dọ̀dọ̀.